Because I can move and show baby answer. You. Accident happen. I can tell. I'm your crew of one and I'm a boy, Siama. Baby will be a channel or share your Facebook on the YouTube. Nana was also home. And I complain, put dinner on the cry. Go to Camera. Okay. Can you hear him from Uncle? Yes, do what's not money on government now. Okay, PK. PK, Sompa FM. Father, Mamma, PK, you did say. Mother Ramonia fan and chairman. Sir. Munya fan and chairman. Messamo, you will be answering you didn't. Obi aba bibia haro na sam na ba na say no obi akasa asama ba obi akasa betim baby enam say asama ba ba ma tie fidie so no dimi mo na yidi pa de a ene no kwase ni na mo me kan o because so fokura wi da fi ni yidi say ntimi betima bona on sha afuemu na sha afu bi mu sha fidie so na wo no o bra de fu mu a enye hu papa na so fo adimi abore yidi be kwa ke nti wa ba me side na wo mu wa ba okay moy so fo de bor kan Sompa pretty oh pretty Sompa FM and TV and marketing. Yenina yetie Sompa. Dear Sassiso and many Ajuma yesimini aketienti usumu sumyo abunebe mawanya aketiapa ewa Sassiso ewiasi dear Fanyina Masawansum, Bisa Sumye Maketiapo, and any dear, some party, and Maketiapa, some party, Sassiso, and many dear, some pa FM, some pa TV Maketiapo, some party, and my dear. Bichim wa fidie ne to Sompa FM and TV nebema weni jie ene aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dadwene bi natural suna udi ewnya nebema weni jie Sompa FM so kamu ema aketiapa papa wa fidie ne to Sompa FM and TV why Yasim Sompa mani jeni akati apana unu warada Sompa de asit name Yenina yetie Sompa. Pramoto Ghana de share mamu nyina ma hansa so mama kwaba Sompa 106.5 FM kasa fidie so. Original yakase na woti yanka memene da awiai. Ene eyekita wonsa July bosome no ne da etoso aduono ensia fimpino ene aduono enumu. Ensemu a yensem twerefo eti wom gumu a wom ekitire ni nyina egu fidie so a wosamufo pani so ato ne bo asemu eyi de editie ena yesi adwa yede eba besom hye so se ensemu yi efri Sompa 106.5 FM Accra so a eje ne ho sakirame na wasante mantemu a eye Sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM eye 100.9 Kumasi krona afei Adamfo pa radio
Paris France abrochimemu wonom aso ensemi mu a womo eto petie takwanso asomu ewo Sompa 101.1 Sakrade ye Sompa 103.3 Tachiman eye Sompa 106.1 Sunyane ye Sompa 98.9 Enkranza ye Sompa 90.7 Doma eye Sompa 101.3 Afei Makesimu nso Kingdom FM wonom asomu ewo 106.1 a eji bebia Afei Facebook no so yedemu live eye Sompa 106.5 FM Accra FM. Like page no ema yen na share ema fofron so enya bi nhwe YouTube no so Sompa FM live www.sompaonline.com website e ratabwati adama wakutire ne nyina potokasemu brofo ade agu anu a obetumi akọ no akọkenkan bie hye so say eye secure sanitary pad obigina yeyi ene ede sumwe ensam no de edidi untua no ebi ene say yabebo pirimu awo Jacobu na arehosemu efri ho ba ne se owura bi a wanya mfinhia no aduonum enso 57 kuratwienti watwaja ade ato ne fie mu de esie no ekyenyan wo asante mantam ho ya so yabekọ homa no so ne ya mani boni Kwame Redu atwetwe nkomo esanse de asi wo ho be se enne ne na enran so de asansi akyenti yanya ne tie se IGP akopie mu ho no ode mu nsam ebesom yen wo atoye atifi emantam nso aposifo ebo amane se omo beye de ombetumi bia na galamse ekon no wono matimi akon etu ase wo ensam foforo mu nso yebekọ akopie mu ewo obi man so a Gaza emusemo wanu mu bwa mane se bese enafua bebreni ena adehye no enidiye ensempi kan ye ne mo ena mesi adwa mede esum original ye se kwantenkro sikio se yan kan se oba bosom so a wo bemmo entie no ana wose wode mo oba na aboa wo ama wonso wo ba no etumi egira brane afei Techno one Spark 40 series no abedwa so eno ase etua wonsa no se esanse efe enya asam ketua no wo apebi time herbal mixture ene ne mixture no ene ne capsules no so ebeboa wo ama wonso watumi egira brane RSYD Novigi Studios enso aso yasene yeyi wonfonini ama biaye bi ama wonso watumi abeshutu wo movies ne o frames ewo honom wonom ena asoma sene wiai ema mede ensem no esomo medin Abena Badu Adepa Kwofie Abusia yadase ye free sam no ase ade ama yenkwakwahase ewo asante emantamu na arahosemu a efri asante emantamu ekro bako a eno no ewo Jacobu empotam honom eye esuofo esuoso fenaso eno no eben Jacobu a Jacobu no so wo Amansia Central Cross ni bedwanim ewo asante mantamu na arahosam ne say owura bia wono ni mfinhia be se aduonum so ekobe se enaduasa ehso na yenya nantiye se watumi atetapa wa bra ne yire ne ma ewo dan mu full house se de broni be ka no ateta wanu mu atwadya e de atom na bra Sompa ekase ekopie mu ho ne ye bi so empanifo a wanu mu potam se na wedi aba ne sei na wanu mu se owura ne se osusu se sebio ne yire fa na chi esanse nansan asede wone no enhia na ewo mpa so ene wode fa ha na ne yere apu agu ha wode hya ha na ne yere ayi na hya ha entin wo susu se ne yere ma ne ho kwan pa ma wone ni mpa so agro ne de na sebio ebia na otwa fa kire nsi kire na yei ene ye wonom ntam akasa kakra na ne obi anim se agya awade de wo ye da yia wonom benya akasa nti obi anim se obibia akodin na de hye ni kire mu a wanu wo ho na wom nyante ese ebi mu tiatia mu ofie bi mu na wanum ebo kontene ekohwe ye na kyese owura ye wone ne yire ko anadwi wanum dan na jadam te na nyankopɔ ya dom sabre na wotwa eja no tu fie ni mu no na ne yire ene ne mabie ene na busuafo bi a wanum ho no no ye nipa nwotwe na wanum nyina wo dan nim na mom emu nson de wanum etimi epie ya
wɔnom ɛko enkwada so kura wɔnom na ne ba ketesi a wɔno wɔ mfinhyia no bɛse edu enson wɔno de abusuafo kyerɛmu sɛ no wada enti bra wɔnom tiatia mu ejeo adehia mu ayeno ejeo adehia mu ayeno akoda no antinti enam so ama woti nananom ense do a eja no ehye no na ebra adehia wɔnom wɔ mpɔtam ho nya anente yɛsɛ eye owura yi ɛna wotwa agya de tu fie mu a wohu nse ne yire nanka sabio wo penanka no wahye no no ne yire ni mom atumi atupi afagyan wadwane ama wande wanhye na mom ne bucket si a wanya mfinhia ne dunson wono na ati nananom nsiadui na wura ho ne ho papa nti wo yesa ne sane bayi na ekwade ne obetoa no ene wokofa we decide ye de shi wura ibie esa ne enko wono so nom no guna no wati ne bucket si afefefe yi a wono ankasa ne jealousy nti watwa jato dan mu ama ketesia yi ati nananom siadonku atin ho nanso okofa na mrante wa wonom ewo asufufu ho ehu si wo pese wo kun ne ho no nom so oh sani wura ha ho wo pese wa wo kun ho de ne ye beboa wo na ne ye se ebro ambitinsi de wonom dibi ekọ ne widie mu ankasa wonom bona kopim se oman posi adwumaku a wonom ewo amansie central cross ni bedwa ne mo bedu ye na kyerese wono so aye gone too soon awati nananom ensiedo no man posi adwumaku a wonom ewo amansie central abo amane a wo ma kyere mu sei wo ma be fa mu ni mienu nyina aya fada enchade no na kyerese papa wono odi anyamra sem no enam so ma ne ba wonya mfinhia no edu enso aketesia fine pa eti nananom siedo no wo ma be fa wonom akopie mu ewo amukrabia wonom gusu se wo mba hwehwemu ehu se aso wonom susu se ye owura yi susu yampa ene twa agya yi nanso ebi mpo a na enyo no a ebi sukura mpo a na ebi a obi na bɔ ne pa wa mu gusu a wanom din hwehwemu mapa hyehye so na empanifo a wanom ewo asufufuo ho ebo amane sɛ wanom ka kyerɛ adehye a wanom ewo mpɔtamo nyina sɛ emehu ni suro emu obi asese sanse wanom de niam agugu akwan mu bambɔ no wa mu yirimu bawe esanse na adehye ni bi ekyerɛ mu sɛ de akɔ ne de ehu ahyɛ wanom ma wa mu suro enti ahwɛ yi a na wo bi nso atumi akwakoye bibi foforo de adi asi akire na yenu amu kire mu sei ahemfo a wonom ewo mpatam wonom sei wo mo bekosoa de entete mapa adi yama emma wonom ewo mpatam wo se emponu sebio ya ware no wakɔ se wo hukani no se bia wo se bia wanu ntina bia mu a enkyere se ma broken heart nchew na sebio ekoye nyamra sem obewi ase no na edi nsempi na eba wonom so ede wo mama ne boyi eto sompa kase animu a yada ne akire ede ama wo sa arehusami emom won sam foforo mu no abusua nansan yenya ne ntiyese opiemu wo asante emantamu a asenwase empatam ho opani kase ba ko akusasi ohene na bedi akire enkofuo bi ekotwa ekotutuo ebo no a agya wo enam so mu oti na nanom ensiedo na eye arehusam papa enura yesanso sode yi a amane foforo a efiri ho ba ekire mu nse obi foforo so asan akotutuo ade abo obi foforo a wono kra na brante ne so akoto na aduane agya osugani abrante a wo betesemu ni ade a won mu ya ne se etu akasa di makum ema brante eti na nanom siedo kamia yesese ne de ene enyewe ya sese ne de wupiem wasante emantamu a oman posi adwumakuo na afa sojafo wonom akyeta babia ma wupiem ewo manhia kora recruitment ya wonom de akogu anya asem ketoa na ana awie ya yebewura kase demu yi ababe kase amawiya na yamani boni kwa me redu to nkra free wo bre yense oman posi adwumakuo no wonom esahene COP Christian tete yohono wabepiem ewo asenwase ene ne mpotamo yehwe se owura kwa me redu eba homa ne so a yene no betwetwe nkomo na wato nkra na firi ho wonom eba ye wo ma bedu enkasa ho a wonom adeba ye se de eko entimi yesako homa ne so yebiso ye pusupusu homa na se kwa me redu eba homa ne so a yebedi mu nkomo ede efiri honom na yanto so ansa na obeba homa ne so no ne yedi nkomo efiri honom no yeto so ewo galamse kun emu ensemo na san ye nyina ye nim se ye mpanimfo wonom bo adwuma pa esanse ebre wonom opposition me kire Ghana man pani sesei His Excellency John Dramani Mahama one ne mpanimfo ba ye wonom ka se enka article 2462 no ekwan ya ye fa so tu afoma gudi okwa ebretu onim ko mbetu afiri ho enso mba ya amendment
ɛne wɔn yɛ wɔ mu ne nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ pa a wɔn nso wɔn de gu akwan mu na ɛkwan bɔne a yɛfa so tu afɔm agudie no yɛbɛtu aseɛ ɛwɔ manyim na opie mu a ɛwɔ mpanimfo a wɔnom nso ayɛ small scale mining ne mu a wɔn agye mu aba so bɔ paa adwumakuo bi a wɔno wɔpani a wɔda no ɛyɛ owura Abraham Afo wɔno no CEO ɛde ma DJ Group of Companies ɛyɛ small scale miners ne bi wɔnom company baako a ɛno ne DJ Group of Companies ɛwɔ wasa nsayem ɛno no ɛwɔ Amefi East Krosni ebedwanim ɛwɔ atoye emantamu na mpanimfo yi abɔ amaneɛ sɛ wɔnom wɔn nya license a wɔn hyɛ ase sɛ wɔn tu afɔm agudi anya nnɛ na mmom wɔn no afɔm agudi a wɔtuo no wɔtu ni nyinaa no wɔkata so enti wɔtu a wɔkɔ nanim no wɔkata n'akyi wɔtu a wɔkɔ nanim no wɔkata n'akyi enti no wɔka kyerɛ mpanimfo sɛ musimu tu afɔm agudi akwan bɔne a yɛfa so tu no ɛsɛ nsuo sensase afei wɔn ayekɔ ebretu a yɛsɛ no wɔn wura mu a wɔn di mu intestine nyinaa emotie wɔn nyinaa esu wɔnom etu ni nyinaa ɛsɛn no wɔno DJ Group of Companies ne deɛ wɔtu afɔm agudi na wɔtu a wɔkata so enti no hwɛ mu a concession nyantam a wɔkɔgye yɛ ɛwɔ mpɔtam hɔ no mu a wɔde tu afɔm agudi no 250 acres and watimi de adua ɛyɛ coconut kube afei wohwɛ mu a deɛ wɔde bi adua plantain bɔdeɛ afei palm nut abɛ wɔdua aduane nyinaa bi afei nso wɔse kube sei deɛ wɔdua no sesei afefe kama deɛ odi kan de to so no ɛno ɛna agya wɔntumi adua bi ɛwɔ asase a wɔde di galamsey ewie yɛ kata so wɔsese yanka nkyerɛ mpo sɛ asase wei si yɛ di galamsey wɔ so kora wonyi ni da enti wɔkyerɛ mu sɛ wɔn dua ne sen kakra abekube ene de ka ho na mfinhyia be se mienu miensa chi ensia chi afei wudi asase ne dua koko eyeye esan se wo manyi se de koko ayi achi bramu abu ayen kakra no enu betumi abu ayen oru Abena Badu ama no eleja otonkra yi ema ayen a wone sompa kase etwetwe nkomo se de na ma ne bo ekoye no eni Oje Ejandia, asase a yebaye na sebi mpedru asana omo yesu edwuma na ye decide say ye bekata asase no so ni adane ni dia ye go edwuma na asase no eda ho a na ase ayelemu land no dua kubi ne embe nti ha so eye baabi a no so yisinsin say ye de be ye edwuma no DJ Group of Companies ye director Abraham Afo Erora EJ na odikan aye obi a waye extension officer nti oyobi a ho ehia ne para na we decide say owura mind tempempe bebre say you kuku esayensa ase ekombeba ahokyere beba na osi da bi da ono de kuku dua ba kokure ni ho obeka de ato fom na emom den dem na mo be mo de make sure say obedua bi mom e de aka ho de be ya sebi ekom ema enti no se de be ya ekom ema oman yi mu da enu nti na CEO edema DJ Group of Companies a small scale miners wanom a group a wono no ja de odano owura Abraham Afo a wafan kofo a wono odi galamsey na na se wodi afɔm agudie no wotu nyina no wakata kyire wono ne dia ne nya galamsey a small scale mining enu achi no abusuapani kwaku ado wono ene site manager se owura yi afa no se ebra meeting sase no na mekɔ no na yeduadua abɛ na yeduadua kube wo yachi no hwɛ sa site ni nyina so ne hu se de wɔsɛ wugu nsuo de wɔsɛ odo ase abusuapani kwaku ado ene amani boni erekanan edi nkomo sei na me manager wo am ni na kokoko adwuma mu do ba ebro be Abena wadua nyina me na rasa nyina na am ye okuta workers 20 am no me say adwuma no be ejine ye afu id kan ehwe mo ba mo kokoko no se de be sia ye kokoko no anka say mo ni aye dai age ta ye dua mo do ba be do mo wi me say do ma kire mo do ba dua mo do ba 5000 3000 wa na 2000 so wo be dan ka ye dai ye ejina no ye say ye nursery dua 5000 e wa ha ye ne pagan line say tumi boy abaso te obi a o ye galamsey na otumi afa sa adwuma we aka ho se me makoko ense wo Ghana die hia se aban so ya se nro mfidie a yetime die adwuma wo adwuma mu no se nsaka fanse motobro kafo a ye de egu anonom no na se nya be na anonom aturo so se nya bi because koko no so na wa ngu aduro so na wa protect Abana ebana adwuma na we nyina na ye kwa die se nya sa nyema nyina bi na yetime na aban so enti no se de wonom so aye wo mafam agudi wo mafam de se agudi a wonom etuo no won betumi akata so se de be ya
Yabusua kwaku adui ekasa se wo madua kokon kwa 5,000 wo madua we 2,000 wo madua we 3,000 eno ebeboa yen na yatumi ayusu asase no eye emfie bi a ebeba ebiewu wei efri Eric Anan yamani boni a wotonkra efri imfimfini mantamu esom yen eno de DJ group of companies mu nsem yi esom yen yesanso akoye chibiewu akopiemo ewo asante emantamu no midi kan ebo mamane se die esisi ho nansen nam so ema nu akora foforo akora sati nananum se ni nyina yetuo wanum du ni yeshutu nipa sebio se nipa ya aboanti ni yeshutu wanum pay na nipa ti nananum se adunti COP Tete Christian Yohono omayi posimu rampima siedu wakopie mu wo honom ye ni amani boni Kwame Redu Sompa FM ni Kwame otime nka ma hey mo yada se papa se na wodi wani pie mu ewo montene so enkankan so wasene ne mpotamu uma yenya nente se posimu rampima siedu IGP Abedu twamfoni kira yen na boya mane Ina mama na wasisi dia wadi ka dia tiga wani chia oyuna esi ewa santement ni titu ayi aswafi na musoma radio minister etu na mo akanzembe bi edia fa ho o de hyesem edia to efebe bi asese ngomu fese mribi bi a omuntumi emfa mutu anase yana wo sebe tekari ni ada bi ntumi emfa sa ankare bi emfa emontemo na de bi se aswafi mpetemo nani ni etu no enne ye wahali ya na IGP Yura ono su ayi ti e wa santima temo emi tese e we kan wa empenu na sare nipa ato e wa so ati entina e kese ono ngata e dia no chu e ba no be se adekwa e koso aba obedu ha no ade a okọ asowase ifie na ohne no na otumo no okofie ene abusafo no ekodi nkomo kakra yaba sompa ya edabwa ama impu sabe ema hudu bia entimi enkosu duro no eno so wodi etire ai grade sabu no na okuru se principal na de nyama ai sa kama ama woni na no oyedi na wiye no asaso ebiyani afiemu ewo yoga nitaka asho ho na woni esenjwe ko tedi nkomo no ni no ye kan se yoga IGP na dia wo free ekuru ha eni no so obasa so ebiyani afa na bi mu a eso be tira timi ka se de IGP ba so kuma ja bo te era sa din tete mo ma woni na ye so de pia se idi ho afitra na so ye eni no bi butu abo je de be ya ye ka so ba sentiment mo no ene so ane ba gas timi ka se de IGP ba so kuma a woni na tikuma ko kuma so bia ni timi je go de na bi ye no na tiko ato de ko so e wa za bi de amaken yoga IGP da so e kuma si abonten mo minua odi wasototo fam no sensem twereni a wakosa no na obisa ye no IGP obedi nasan ewo kumase na bionso kusasi deputy chief wa woti na nanom nsiadui obi shutu no moti na nanom nsiadui okofie ho no enkomo besa eno ani panifo di ya UTB efiri ho okọ interior ministry minister nchenso enkomo awonum edi ya wati kakra yes nsema wani isentefo di nkomo na di na se dia yoga minister editu gase wala wo shisha batekria hodo bidu bia no mutimu to so sa nko furi na no anu ana wo shimu kraje sa ko mo kitaji na yan kase ana so principal engage omo elfasa akadia ni sa anta ni senu ani mota hodo bia ke ka huni na no fi moto bia yan la sisi ya no o se anu so ani se nanti kum ani na yo so jama odi atina wafwa roja no sa bia no so ani wo tina bi sha foro de na mi na ba tia kase wanyan kukum kakra ekotieti awomo anse da anye kase si bi adoso no mu aye entia ene adi na bisua no ene ma mu yako kakra ho nti wanya fikum ya die ni mu se ya ke dia se sama incentive wati ewo dia professor ye ankan wata no die wan sha dan ka se bakwa ni me mu anyi me so wada sa ni incentive fresh ya ewo ntete mo no na ntino asa se improve so ankan se bi obi ya mo ya so eche no record ya ni na no e bi le chi ko se wadi ni na bi be ya ankan ye hu se yesi asantiment mo harmo yenya ye tie sompa anopa no yenya nentie se asede asojafo abegum ewa sentiment mu ema ebimu kura wo manhia eye no kre
na mibisa sɛ anɔpa no yɛnya nanteɛ sɛ asogyafoɔ abɛgum ɛwɔ asantemantam mu paa kankan asewase ne mpatam hɔ afei nso manhyia wɔn akɔgu hɔ paa wahu saa nneɛma no ɛno deɛ ɛyɛ no kɛsɛ sɛ bambɔ deɛ ɔma yiri mu kampe a ɔmode asogyafoɔ nyinaa adi aka polisifoɔ no ho ɛsiane sɛ deɛ ɛkɔ so a yɛ mpani deɛ na te sɛ ɔma ammea ɔmotwa mu a yɛbɛba no yɛahwe yia na bɛha adwene nti no sogyafoɔ deɛ ebi ka ho ɛna mo bɛbae ɛwɔ asowate titiri ɛne ne mpotommɔ deɛ mu ayere pampee mo kwame yɛbɛda se yɛmfa wo nsi na ɛnya berɛ na ɛdi akyirɛ yie anwummerɛ no nsia berɛ mu kaseɛ no nso deɛ bɛsi biara no na wato ɛde ama ne yɛn wae yɛda atokwa ne nyinaba abusua ya ne ama ne boni kwame redu ya wɔto nkra efiri asantemanta mu ɛbrɛ yɛn brɛ ne bra no no ɛna yɛne no akɔtwetwe nkɔmɔ ne nyinaa ɛfa deɛ siyɛ ɛwɔ asenwase kusase hene na bɛdi akyira nkɔfoɔ bi ɛkɔdi ne so ayaw ɛma wɔti nananom sia do ɛno adanso abrante baako a wɔno nso akɔtɔ na aduane bɛdie wɔno nso yɛhu nya ne so obi ahwetwe ne sɛ di makum ɛmo no nso ati nananom sia do ne nyinaa ka ho ɛna hɔ ayɛ hyehyeehye a COP Christian Tata Yehono post mu rampem asiedu akopie mu hɔ no mu abambo adwumakuo no so wɔn mo hwɛ sɛ wɔn bɛbɔ ban na wɔn ahyehyɛ saa abɔnefo sɛmi mu emu ɛwɔ empɔtam hɔ wɔ ensam foforo mu no garamse kuna mu ɛna busua yɛde ugina na wɔ atɔyɛ atifin ɛmantam metre Western North Region ɔman post adwumakuo a wɔnom ɛwɔ hɔ wɔpani kɛse a wɔda wɔno ɛyɛ DCOP Francis Kwame Tidi ɛna wakacha adehia wɔnom ɛwɔ atɔyɛ atifin mantam nyinaa sɛ wɔn ka wɔn akoma fanto wɔn yam esan sɛ ɔman post adwumakuo no wɔn amene buo sɛ kum wɔn num nsuo ɛde aguso sɛ deɛ bɛyɛ wɔn betumi akokodene ɛma ɛfom agudi a yɛtu no kwanbɔne so wɔn botam wɔn atu aseɛ wɔde sansɛm nyinaa ɛto dwa wɔ abrɛ ɔman post adwumakuo no na wɔnom edi wɔn West African Security Services Association Day ɛna wɔde sansɛm yi ɛto dwa yamani boni ɛtro sa enkrai bi ɛsom yɛn ensɛm no enim. The Inspector General of Police has provided commanders with a clear instructions to fight illegal mining. The Western North Command has aggressively pursued this strategic intent of the police administration to clamp down on illegal mining. The result is a significant increase in the clampdown, leading to the record of 38 cases within the last 6 months. Persons involved numbered 100, including some foreign nationals. All these cases are before the court. In achieving this feat, the command would like to thank the regional minister, his municipal chief executives, his district chief executives for supporting our effort to curb Galamsey menace in the region. They have been very supportive and non-interfering in our operations. We look forward to deepening this cooperation and collaboration in the coming months and beyond. And what you know, DCOP Francis Kwame Tidi ekoso eda nananom atena konwa wonom ewo atoye etifin emantam ase afei wonom am ka biewom stakeholders no so womo da wonom asese womo be se abosumi be se siani womo ni oma post adwumaku no no wo atoye etifin mantam Western North Region ho aka bomu a womo bua se wom be ko atia abonofo sem ewo mpotam ho. Operational objective is the sure way to reduce violent crime in our region. In this regard, my command has within the past 6 months made effective use of its intelligence resources to achieve this objective. We have carried out 10 preemptive tactical operations which made us to foil 10 major robbery incidents within Bibiani Division and elsewhere in our region. The Western North Regional Command believes in partnership to fighting crime. Since inception of the second quarter of this year, all levels of command have been tasked to embark on a sustained sensitization of our communities on security and crime fighting tips. We make good use of all public gatherings, including churches, mosques, to interact with our public. Nekrokromu no DCOP Kwame Tidi ebo eye posi adwumako na baso se wo ama wo police fo ma akomaku numu a wanu ba atoye atifi emantam osese ya wo mo beboa ama bambo ho nsam so etumi agina yi anu ti wo ka kire adehye nyina se wanu da wo ninkum.
The region has received 5 scores of newly posted officers to beef up the tactical strength of the district. We are of the view that this will strengthen and improve police-public ratio in the region. All this achievement notwithstanding, there are still more to be done to stem the tide of crime in the region. I would therefore urge individuals with useful information on criminals who live among them to feel free and safe to alert or inform the police at any time. I can assure you that all engagement shall be in confidence and identity undisclosed. Openi okasa yeyi opiemo ewo Western North Region metre atoye etifi ematemu aposi adwumako na ewo no wonu netua wano DCOP Francis Kwame Tidi ena wani amani boni etwetwe sankomo ye watu nkrai ebra yanti efomagudie kwambone so ne de wanum etu asese hum ewo mpotem ho wo ensam fufuro mu no opiemo ewo adesuamu ensemu a sedie empanimfo eka se wanum eboa na AI metre artificial intelligence ya se say abayi awiase nyina wo bia yusu bia yi esanse se yesi ya de mowre agi asra no wafa wodie bia nkwaji asabio aya na ebi baye wo madwese bia wo mawurawu enso bia na enye wurawu entini AI abayi empanimfo pina na ekasafa ho a wopiemu ewo wasco no no eye suku ba ko no no ewo kumase wasante mantemu a principal a woda suku na no eye Dr. Kennedy Ameyawo wakasa kire mu sei asukufo bese 1723 enaja wanom ewo suku mu sese yi a wanom graduate wo mo na wo mo graduate no na wo se wo fasa kwanya no so no otu eye asukufo no so na afei ebiso Ghana de hye nyina so esei ebe no abefu kwanya ye didi dwuma sese ewo Ghana ha sei afei ewiase nyina na sese no aye kuruwa enti no bia fa ne hunhyem eba no abefu nuoma ye didi dwuma sei bia ya wo mo ka ho asem yi afei obi wo ho no mo a wande computer no wonhye dan nimu enso no sedie wo kosku nkakrankra de omo edro no blackboard so ana whiteboard so kire no se mouse na sese ni de nkwada ne bia hu se mouse nya akura na emo mouse eye ade a ye ditua computer mu ni e press so ema eyusu e kire yan ni nyina no eno na wonom emo mani nko hu yie se ne ebeboa wo mo ni amani boni Kwame Redu ena tu nkra yi a wo pani okasa ye eye Dr. Kennedy Ameyawo ni nsem na enam ye tie Sompa tije dwuma no mu a se ebehwe ko ebefa so yesusu be sachi anwema mu zi adegita eze AI na graduation ye to so duisia sima kasafa ho ye advancing West School Gender of Excellence West School any Canada from Common of Learning and one government agency from St. Louis. Openia wakasa yeyi opiemo West School no ewasante emantemu a wono any penia wotua wano a wahwemu a se emofra wano graduate school ni nyina mofra wano wom 1723 na omo graduate 450 Dr. Kennedy Ameyawo ani amani boni Kwame Redu ana etwetwe sankomo ya woto enkrai efri asante mantemu esom yen na ebusua se yenyina yabua ye ho na yatumi akokodene ama bibia akoyie nti wo emrahye bedwafie no sedie ensem asisi wonansen na agya obi ya wasi me ya professor waso ya professor wo ya doctor de ahini yamfamfrɛ wasi bof opiemu awomrahye bedwafie a wadamu agya wamo etirase na deputy health minister Dr. Grace Ayensu Dakwa wono yebo ni dini eso wonkoyo pani a wonom ebehwe health no na bedi akire no enaja okohia mrahye bedwafo a yetoto na no a na no tutu anim no ena dom kuma wonom ewo mrahye bedwafie womba no dani wasahene ononyamfo Alexander Kwame na Fadwomakin ebisan sei wo hye mami Sylvia wode ebeto wanim se bem se kutu se bam na wo hwehwe mu a 14 pages enyasam ketwa wamuhu baby doctor wamuhu baby professor enu obisan say wankasa no title ben ene ya fanfrɛ wo ena mami Grace say bof ni mienu nyina de frɛ me a mejeso wase de antia ono no wo frɛ no professor untin wo frɛ no doctor untin no wase wakyerɛ de pa
eba ne suapon mu a wakyerɛ de a wanya abodin bebree na wɔse wakwachira de a ono no se okopie mu na oye professor of surgery at University of Utah and no United States of America anunti enaja wonya sa eye abasubo ye akire se woye professor yi na eba no eye doctor ni mu nsensam so a se ni degree a wabo ni PhD a wabo no eno so woto ne bo eno so mpakase akire mu se de enti a wonya professor wo wie ye wasan so anya doctor ade aka ho a wo frɛ ni mienu nyina obetwa opuse no ni nsɛm ni. I have written so many publications too numerous to count, and I have done a lot of research too numerous to count. Skin system is completely different from the Ghana system. I am a professor of surgery. I have been teaching surgery for at least the last 15 years. Surgery is a skill, so we teach in the theater. We don't teach only in the classroom. Classroom work, we are also doing teaching in the theater. I am a professor of surgery at the University of Utah and a professor of global surgery. Na no ne brofwede. Abusia na wote ne nka no. Dr. Grace Ayensu Dankwa wono ene deputy health minister designate a wokohia mu eye emrahebedwamu ebra wonom etena se committee a womototo ano na onwanyamfo Alexander Pamela Fanyomake wasahene ebisa no no woto ne bukyerechire mu enti no se professor pa de o se wakyera de yes surgery wakyera surgery 15 years enya asem ketwa nti no esefata se yede sabodini no ebeba na wakyerche emu ensem yi yekowie kase no ewo obi man so mu nsem ane yekwakopie mu ewo Gaza empepre so yenyina ye nim se de wonom entokwai etie na wonom akon bia Ganafo ye pa omo chew se ye makobia nkeye enso still Israelfo so womo ntehwe wonom bekoso wa bombe na UNFO akoye nhwehwemu na wonhwehwemu a wonom ayeni wonom sei be se enafua bebreni ana adehia wonom ewo Gaza empatam ho nipa pina ekom eku womo ekombrane de mu odene eku womo emu ma be se 90,000 ana ekom eku wonom sesei emema ene nkwalade yenkan na ebra UK Prime Minister Sir Keir Starmer wono so ekohwehwemu a wonom ede betu nanim ene wo bo amane se asemi eha na uhwemu a empanimfo pina nanka wonom ye wo mafamu de senkeja won betumi aboa nanka wo mo nsa so adehye no so nanka ebia nkwala no kura na ewom no a sese wo mo se malnutrition na chese nkwada na se wo mo didi aso mo ni diye ase de wo mo na ya hwahwea ase wo mo trimi kura hyase ye bre by force ase de koshoko eya che wo mo no nanka wo mo mpe baabi mfa wo ne mungu na wo mo nya nuane kakra bi emfama wo mo no enso wo ye dan ya de bia ne adechie mu nsam foforo a eno so etumi ba na wo no ebo amane sei wo mo bo mo homaden bia ne UK fo se wo mo bo mo homaden se wo no so betumi aboa se de be ya wo mo nuamu a wo ho kire wo mo e wo Gaza mpepere so no wo no so e ho betumi atɔ wo no na sese mpempren de wo hwemu a United Arab Emirates a wo no ekeka wo no ho bo mo na wo hwa wo mo a wo betumi di wo no atu kwan kakra akɔ akire akɔbɔ wo ho adwa no wo no mayɛ ni nyina na so aka nuane a wo no bedie enuane na sese ho akɔ akyew enya asem ketwa na mprempren ya enipa nkron na wo mo si wo mati na nanom ense adubio aka dada wonom adikan ekɔ ho sese wo hwemu a wo keka ni nyina bomu a enipa wo mati na nanom si adu asese wo mo so se ye kom na ekun wo mo no 122 na community wonom nyina eti na nanom ense do abusua nyina yeso na pramto brekase a yede som na origina ye wo Sompa 106.5 FM kasa fidie so no yemu ni kom sen epen safi no so fidie na nsema yede di wontua no ebi NSA opani kase a yebo ni dini ese onkoye opani na wɔn kɔboa ononyamfo kwabena minta kando ɛwɔ asoyɛ a wɔnom ɛhwɛ apɔmuden ho ensemu ɛyɛ Dr. Grace Ayensu Dankwa okohia mrahebedwa wɔnom toto na no committee a wɔnom toto na no epie mu sɛ Dr.
any professor de he ne yɛfa mfrɛ no wɔto ne bu kyerɛkyerɛ mu a yɛda ne akyire ɛde ma wɔ wakyerɛ surgery 15 years ɛnya asɛm ketewa na no brɔfo nso deɛ ɛdewo a yɛde mu nsɛm ɛsom wɔ wasante mantam mu nso no amane afiri hɔ baayɛ a yɛama ne bɔne Kwame Redu ɛbɔ amane akyerɛ mu sɛ COP Christian tete yehono ɔman posi mu rampima siedu akopie hɔ no mu asesei ɛnam deɛ sisi akunkumakunkum by heart ninti wɔkopie hɔ no mu a wɔn hwɛ se bambo emu ɛbɛyere bare abusua wote yanka free Sompa 106.5 FM kasa fidie so wakra etwagui ɛwɔ asante mantam ɛyɛ Sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM ɛyɛ 100.9 Kumasi Adamfopo Radio ɛyɛ Paris France abrochimemu Sompa Takwa ɛyɛ 101.1 Sompa Takrade ɛyɛ 103.3 Sompa Tachiman ɛyɛ 106.1 afei Sompa Sunyane ɛyɛ 98.9 Sompa Nkranza ɛyɛ 90.7 ɛna afei Sompa Doma ɛyɛ 101.3 afei Mankesim ɛne ne mpɔtam nso wote yɛnka ɛwɔ Kingdom FM a ɛyɛ 106.1 Facebook no so wote yɛnka firi hɔnom YouTube no so wote yɛnka sada wɔn stream yɛ kama ɛyɛ Sarfo kantanka dama ɛna wohu yɛn ɛwɔ Facebook ɛne YouTube no ɛso ɛma yɛn so yɛgye pene ɛbɛbe nsɛm ma www.sompaonline.com website owura taboate dama nsɛm fo pene wakuti nsɛm nyinaa potokasa mu brɔfo ɛde agu wano mu a wobetumi akɔkenkan bie na abusua secure sanitary pad se yɛn kankyɛ ɔsɛ ba sɛ nyakopɔn yɛ wadom na otia aka na hyase sɛ ufro sɛ yɛ heavy sɛ yɛ middle sɛ yɛ lower ɛyɛ secure sanitary pad ɛno na wɔsa wode mu ɛboa wo Sompa FM minti na ewom no afei pɛ kwati na ewom no ɔba we ɛnhyehyɛ bebree ɛbɔ wo ba yɛ ne ho ban pad bi hɔ no akɔ yusu awie no na ɔbosom nso anaasɛ ɛyɛ ɛnafuan nso a wode bɛkɔ afikyire ana nafuan num a wode bɛkɔ afikyire wobɛwie na rush sɛ gu aha ni wahem na afei wo kɔko wow by secure sanitary pad de ɛda bɔkɔ afei nso ɛwa ɛso wai by tre nti ntaban no ɛfa baabi we no leakage bia nti meme no na memo nti memo na wo mo ɛyɛ secure sanitary pad Kumasi ene ne mpɔtam mama excellence cosmetics wo tu ɛde ama etufo a wo so ubetumi afrɛ no na wakwakwaje wo de edum PZ anase old asempa pharmacy lane mu won mu a ɛwɔ kwada so taxi station ho ɛna obehu no 0243 862 158 0243 862 158 na mama excellence cosmetics enyo so yenina ye tie Sompa time herbal mixture anytime HH mixture ene ne capsules wanum bi a oyira eye time eno ne yekanfo de ama wo na time herbal mixture no wose wanu mato ntumi ne di afede bia honam ya woya eye time herbal mixture eno ene wose wo pebie na bobbo wose wonya akwacheke anase ya RDT ana akwa labo ne ehwe mojam ne ehu se malali de catch you na chese wanya malaria no me pacho eye time herbal mixture eno na wasa okopɛ bie na abobɔ afo anu ma tuntumi ne di eye time honam ya ya waye boho eye time na wase time HH capsules enso ɛwɔ hɔ no mu a wo a wontumi emfa mixture no ofa capsules na eye the same adequate ɛbɛboa wo afei nso wo ye bema udwonso no udwonso na mu apai mienu wo dwonso so aya na wo tehu sɛ adefita bi efiri udwonso na chiba afei nso aya na wo dwonso na wo sere bema sa dwonso na shirishiri a o ya leo wo dwonso ni kwan sa o sere dwonso de emfro kama na wo say yes wa gina brane enti sa wo dwonso no aya na eya obi wa kire emu pa mienu adefita bi furu bema ni mu ba me kanfo eye time HH capsules ede amount na wonso wakɔ akopɛ ɛbɛboa enemu yade ni nyina na etu ase afei sɛ wo low sperm count nso a ɛno so bɛboa wo afei wo kɔmpamu a wontumi ni agoro yie ɛma yiri ntwa opise no ancha sɛ yes bossa me pacho wo kɔpɛ drai bia time HH mixture ɛne capsules no ɛno so ɛbɛboa wo ni do so pumu pa no frɛ 0244 147 669 0244 0244 417 669 0244 417 669 baby a yeto adro bia so
ubenya time mixture time herbal mixture ne HH capsules no bi now so wabobo na Techno Spark 40 series no wo mo se en kan kire say se dia mafo atie guso wo mo to nyasam kitu o hye wo bia hyase enu abi ene obia epe esan se man de ani chi fona ya kamo nyasam ketua ye di birthday se ni ade ade anu ato nam de surprise ye ni ade a Techno Spark 40 series ene ya kan fo de amawo na camera no we no etwa kama pa man so de phone de etwa no camera na yimfoni na tumi say yes yi oba ni ginam na ya wo no pe nti obia enkope bi na mafo atwa bi so wo no okay we was say eyesrema asanso eyusu ade bia anka de fun mienu ebeye no we sa Techno Spark 40 series we eno nko abeye ni nyina one man contractor eye powerful esanso ye clean it means spark everywhere into we no to ansa no awode spark ya no kama na o say intelligent ai na ewo mu no artificial intelligence na ewo mu no wo say you artificial intelligence bi obi use ye wo so afei o sa na wo de ne answer question ewa exam so wa manati afei owie no okobi san say AI na sa wa metin o say ane nipa na type we de nya nipa AI ni bia we no okoto eye Techno Spark 40 series na AI na ewo mu no eye correct eye original ebeboa wo phone ne ye kama ukodwa so a wo say ope Techno Spark 40 series na abedwa so na efe no wo show Facebook ne so a efe wu phone ye kama dread wo kwa no akope bi na emom upe bi atu a e ma ne 0303 980 205 0303 980 205 ukodwa so bia me kwa hwe phone bia o eye Techno Spark 40 series and you can for Ediamao. Nebusui, mu asese no content creators ya. Mutimi ya media na swalo. So upe baby eshutu o content anase ebia ushutu video ana film anase ebia mu pe baby aye monwom kama ana mu pe baby etwa photo shoot amunse we ye twa fa pa shoot pa na shootu no eye kama ye kan for RSYD Novigi Studios RSYD Novigi Studios ni dino ede ebusu ya bebe piemo ewo enkran hanom esei na eho ene bosso enwema opese wo ye se upe baby a shoot film wo movie upe baby a photo shoot ye wo mo akwadare a wonum wonim de ewo sa abefo niema abaye mu ewo honom a ye twen wo ese ubebuki enti we no nyesa sorry ya no aba buki yen esanse ye ne no ye di AI ena ye adwuma ewo ho bibia ko ne high tech eho ye kama na said your background netie no wa akotwa wo shoot no ana akotwa photo shoot no ho no mo a hu se wakotwa baby papa wakotwa photo shoot wo baby papa nya asem keto a enti ne se bia music video said ya mekan ye no se bia wan kasa wo ho na wo film bi wo pese ye shooti ana content creators no mo pe baby aye mu bibia eho ene ye kan for dia mayo RSYD Novigi Studios na obehu wanu akira kwan e wa Accra ha se ya Malam Abiaze First Kokroko Street ho eho e na obehu yen nti Malam Abiaze First Kokroko Studio ho First Kokroko Street eho e na obehu yen anasa wodi agimai na fra yen book yen na yen kira ekwan no na fa so e ma yen ne ho ene papa no 0574 715 778 0574 715 778 ana 0303 974 822 0303 974 822 RSYD Novigi Studios eho ena yakanfo ede amawo ebusua yenyina yesui na yena yaboafo nyina ase mu amoji bani adaji etie yen yadamu ase do Sarfo kantanka ene yedi enko Facebook ne so ema wo hwe yen YouTube no so echichi ne bencheye wo ji bani adaji tie yen yadase Abena Badu Adepa Kwofie ne medin madase Accra.